Genesis ti aduonu. Na Abraham tutu firi hɔ anafo fam asase so. Na ɔkɔtena Kades ne so ntam. Na ɔkɔyɛ ɔhɔhoɔ wɔ Gerar. Na Abraham ka ne yere Sara ho sɛ, ɔyɛ me nuabaa. Na Gerar hene Abimelech soma ma wo bɛfaa Sara. Na Onyankopɔn baa Abimelech nkyɛn anadwo daeɛ mu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, ɔba a wakɔfa no nti worebewu, ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔbarima bi yere. Nso na Abimelech nya nkaa no. Na ɔkaa sɛ, Awurade, wobɛkum ɔmantene nso. Ɛnyɛ ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ me nuane no. Na ɔbaa no nso kaa sɛ me nuane no. Makoma mu kan ne me nsɛm teɛ na mede me yɔɔ yei. Na Onyankopɔn ka kyerɛ no daeɛ mu sɛ, me nso minim sɛ wakoma mu kan na wode yɔɔ yei. Na me nso miso wo mu, na woanyɛ bɔne. Ɛno nti na mama wanka no. Na afei da na ɔbarima no yere kɔma no, ɛfiri sɛ ɔyɛ odiyifoɔ, na wapa akyɛw ama wo, na woanya nkwa. Na sɛ woannane no ankɔma no a, ɛneɛ, hu sɛ wuo na wobɛwuo. Wo ne deɛ ɛwɔ wuo nyinaa. Na Abimelech sɔree anɔpatutu frɛɛ ne nkoa nyinaa. Na ɔkaa nsɛm yi nyinaa gu wɔn asom. Na nnipa no suroo pii. Na Abimelech frɛɛ Abraham ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na woayɔ yɛn yi, na bɔne bɛn na mayɛ woɔ, na wode bɔne kɛseɛ yi aba me ne m'ahenniɛ soɔ. Ade a wɔnyɔ na woayɔ me yi. Na Abimelech ka kyerɛɛ Abraham sɛ, ɛdeɛn na wohunuyɛ na wodii saa asɛm yi? Na Abraham kaa sɛ, ɛfiri sɛ misusuw sɛ, ampa Onyankopɔn ho suro ni ha yi, na me yere nti obɛku me. Nanso ɛwɔ mu ampa sɛ ɔyɛ me nua. M'agya ba ne no, na ɛnyɛ me nabaa, na wayɛ me yere. Na Onyankopɔn maa me firi m'agya fie. Mebekyiniyɛ no, mesee no sɛ, wadɔyɛ a wobɛyɛɛ me ne sɛ, baabiara a yɛbɛduro no, ka no me ho sɛ ɔyɛ me nua. Ɛna Abimelech faa nnwan ne anantwie ne nkoa ne mfenaa de maa Abraham. Na ɔdanee ne yere Sara maa no. Na Abimelech kaa sɛ, hwɛ, m'asase na ɛda w'anim yi, baabiara a ɛyɛ wɔ w'ani soɔ no, tena. Na Sara deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, mama wo nua nnwetɛbena 1,000. Hwɛ, ɛno na wɔn a wɔka wo ho nyinaa de bɛhunu wo tirim, na wo ho afi nnipa nyinaa anim. Na Abraham bɔɔ Onyankopɔn mpaeɛ. Na Onyankopɔn saa Abimelech ne ne yere ne ne mfenaa yadeɛ maa wɔwowoe. Ɛfiri sɛ, Abraham yere Sara ho asɛm no nti, na Awurade ato Abimelech fiefoɔ nyinaa yafunu mu.